dia said Eja kwaja ina dia said Akwasidae kumroch mo champion funye Akwasidae kumroch mo champion funye Eja ko free say from no dem face Eja ko free say from no dem face Say to tell mo nya wisio Say to tell me more than wisio Open so na din kabon puntu ni kosoba Ghana ni asantima mu Open so na din kabon puntu ni kosoba Ghana man ya asantima mu Obi nya say bianco baby Obi nya say bianco baby Brago abakana ne from no dem face Brago abakana ne from no dem face Me ma jabi no ada ko ya dunye Me ma jabi no ada ko ya dunye Ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye Ya dom na ne dia ko boy juta touch mo champion funye O to ska samai na ija kunye O to ska samai na ija kunye Eja ku ya bo ban krojun fro Eja ku ya bo ban krojun fro Oina free from no dem fa o Oina free from no dem fa O pokwa mo nya wisio O pokwa mi mo di nya wisio Why ne benya si ja cho pokwa ni ne che ikwamba no Why ne benya si ja cho pokwa ni ne che ikwamba no Obi nya se bianco baby Obi nya se bianco baby Asinia jembi wa ni chimo champion funye Asinia jembi wa ni chimo champion funye Oime che ikwamba smentie Oime che ikwamba smentie Obi entra kwasi pepunye Obi entra kwasi pepunye Entori me chamfo chimo champion funye Entori me chamfo chimo champion funye Obi ekasibin pon bo smentie Obi ekasibin pon bo smentie Obi na die tina sinye Obi na die tina sinye Ousu echabe de me fe tina sinye Ousu echabe de me fe tina sinye Champion fiafo o senti bo chimo champion funye Champion fiafo o senti bo chimo champion funye Onu fura men kwap mo se fura men kwap nye Onu fura men kwap mo se fura men kwap nye O se foru se chemo kuma je bo chimo champion funye O se foru se chemo kuma je bo chimo champion funye O se bosu obo smentie O se bosu obo smentie O se funa die tina sinye O se funa die tina sinye Radio kura ni pa bi ekuri patabro for central patai binye Radio kura ni pa bi ekuri patabro for central patai binye O krube ya to prebo chimo champion funye O krube ya to prebo chimo champion funye O kura ni titi brimponi bo smentie O kura ni titi brimponi bo smentie O kru kakana die tina sinye O kru kakana die tina sinye Washie from no dem fa o Washie from no dem fa o Wo babna di feri me chamfo tete jankuda gunye Wo babna di feri me chamfo tete jankuda bunye Wo fo superman e boni abunye Wo fo superman e boni abunye Okwakwo ni ntombo afafuru bunye Okwakwo ni ntombo afafuru bunye Wachiri kwetene kozi fimponi nye Wachiri kwetene kozi fimponi nye Erade achiri bo fo bite jojo bia skrabot nye Erade achiri bo fo bite jojo bia skrabot nye Eret pen go fo fano sen so coach mo champion funye Eret pen go fo fano sen so coach mo champion funye O to ska samai na ija kunye O to ska samai na ija kunye Eja ku ya bo ban krojun fro Eja ku ya bo ban krojun fro Osaji fu framp no dem fa o Osaji fu framp no dem fa o O kranim na edua O kranim na edua Edua jabo ni chimo champion funye Edua jabo ni chimo champion funye O jabin sei na ejija kunye O jabin sei na ejija kunye Emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement e wi Emran chipani si bo si akwamu akwadman pofran na announcement e wi Okwadi akesebreto ni mochmo champion funye Okwadi akesebreto ni mochmo champion funye O frameni akese ina announcement e O frameni akese ina announcement e O jabi akese na announcement e wi O jabi akese na announcement e wi Asia sokwa asumje ino se itutie so jumne fra Asumje ino se itutie so jumne fra On kasa chire bomofo Opata kun chire kwaje kwa bonebo Opata kun chire kwaje kwa bonebo Yen fanko dia brani bono se Jotmu to the fortan Jo prima kuma sina kwa makwa media wisi Okay se dia makese de ina de metifi Oh se fa anche na fa kwa e O hafo chemnyanyi ni bieku mu akwa ejese ne tran kwanse Obri kwa ni mbonkote ni senkunye Emi kwa chamu tini pobiasmanyini so timso amochamso Emi kwa chamu tini pobiasmanyini so timso amochamso Kwa rechema koi Kwa rechema bampatachumi subi akrono Empatachuma tie fru pempem so timso amochamso Kwa rechema koi Kwa rechema bampatachumi subi akrono
Patatimo self ben person to me so much am so. And so when you jam family out, bro, for any jam family out, yeah, be more friend, I did was no bonnet for Raccoon. I do jam for person to so much am so. And so when you jam family out, bro, for any jam family out, yeah, be more friend, yeah, there don't open up a Raccoon. I do jam person to me so much am so. Yo, single to our uncle to our brother to acquire and search medio. Yachamotin of Fauma. And teach even person to so much am so. Yo, single to a uncle to a brother search medio. Yachamotin about Fauma. And teach even person to me so much am so. Oh, say you for Gunyagua singing. Oh, say you for Gunyagua singing. Oh, Crescent in a day, and singing. Oh, Crescent in a day, and singing. Oh, create a runway for Gunyagua, said you met Chimera.
Oh no. And market patakuji kwa bonobo. O se to open so one 72 in your time by we see. O won see asom theater in konso. Betin mema so. Betin akatachia so. Ofrefre no ko nyamo panin mo fraso. Koto ko do da mansa makomu. Na mansa on koma ide no se to open so. O ka frafra. Wano no. Ejanyane. Eja wonti se anwam na asu. Wasi we so bofra pa. O se tu bedi akuntahra. Edi twa mantamfia. O se mesi o se anwam na asu. Eje utwa asu so tu omo. No so ti dim no ba. Wono a edimbo, adembo, adankawe abo. Afero kompenten. O se tu etu ampenti so awutim. Okubedi otu ahima. Wutim anopa tutututu. Wono no. Pitia no ma kompre. A wudi awio no anodam. Wo se tu umafo si dia awio ne enyo. Dia wo se ne enyo. Okatachi adi atu no to. Kuntun wa fe. Mumanyuma ye mumu. Wano no. Bede! Wasa tu ya sa kumbe dai. Wakundu ani mafra ba ye. Wakumi nsumbi. Wakumbu ama kwadwe wuha. Wakuma manse bele mayena. Wakuma dimakasi ya nwanwa. Wose tunkunu na wonsu maafo. Wakuma jensu maafo. Wakuma tabinsu maafo. Wakuma saguni frenia. Waka fufuo mapanyini mo fredie. Obiri mle kusu nkunu no besu ebe nwa. Wasi wiri munwa. Wa huriri munwa. Wakum krenkre kum krakra. Kum kroko. Ene kraka. Ene wafasi ya pipim. Wakum broni ni mankata. Wakum broni tenten ko. Wakum bojo sa nwedu jamfi. Wakum petachu motefo ase. Wakum do ma akusi. Wakum sajia binro. Fiti edue. Wosu obiri kwamfo na che. Ena fiti abomofo no. Wosu bue mi se janume. Na mi so se tu amfiri mi ye. Na mi so mi tom na se tu na fiti no. Wa ma kokwa to sema mo si adi o. Wa ma da fiada. Edi fo fie. Antu de njira mo akwata. Ami edukoso ejara ba mu. Edukoso ejara ba mu se ni o. Ami na fele bo di bom nane. Kokronya. Ya kokun aye nkonya wo. Eni hu se tutu. Enzuma bebe se so a. Woni bire te se nkra wo. Akum jama di nkra. Kum kwadwe bempa. Osasem na wie ntimi di be mentum apam de afira. Wakum puta kwadwe brafo. Ntimi jakali. Wasasa ne man ndo makobo ni feyi ase. Wakum safo akum kwadwefo. Wakum akum amudo. Ama odofo asa. Wakum kwancha ruachire ma okwa anwa adwo. Watwitu ametu akomfare. Wafu esi apatapata azama kwa kuntomfiri. Anse we se nkwade wutiri mo odini seyi.
Tufu Achiame. Akwasidae. Shanti Regional Security Council. Before Daru Ninara, I was in the bar never motive for other touching. Medical, I'm a from Amomaba. Asante Kotoko Hine Utumfo to Atanase and Akwasidae a Kuntum Kunude a Domo Moshe Woman a Ashanti Regional Security Council and Penny for Yura Regional Minister and NDC Chairman Utumfo Chairman Akocha Yura and Regional Minister Area Waha Momenti and Yedikai the Akwasidae so na Yedi Ama Utumfo. I'm say be na otu mienu na oche ene kakra ntem ni na nasi akoni aba na yedi a de akoso ni nyina no so minim se eye nyina ni masem dodo na asoso no ye hye otumfo ofitiam enti e beda na se e wo empaibo a wode atai ono ane pa president achi ama bibia aye boko ene ye ba ye ne the Regional Security Council ni nyina ba ya na enim se ne ye osomda ai wose ye ba na ye nananom nyina ye de omoba ye dom besom enti ye ba ya Regional Security Council no together with a MMDC no as otumfo ma mekwaya me yu omo e de omo akire ye otumfo ye ba no ono ane ba ogina me sabon komisu de em se ona na no KM meyo a woye ofori adjuma bodi kenzuba wona ejina men sabon kumsi ye nyina yeso ye papa ayaba NDC amanuku ni mu a ona atete ya amane ye oba bia ye we wa wona na Augustus Andrews na Akwasi a woye NDC regional chairman ona etoaso no the etoaso ye me chief director wo RCC eye Owura Amwako Michael a wona ye chief director wo RCC General Okoja Ogaja GOC for Central Command. Your toso ye wow IGF your Wokumasi. Ivano Teikujo, our commander for Kumasi proper. Fire Commander Peter Tete, our regional fire command no ano. Evans Teikujo. Agozo, our customs commander, our region ha. Waona na Sadat annual, 1 year of Urukrum MC. Waona na Frank Amankwa, 1 year immigrations commander.
and Commander James, regional prisons commander. Mr. Kofor, regional signals bureau on your director. Regional signals bureau no so. Nabedi actually and Wabano, a friend Abbas Osabuti. Commander Emmanuel, on a year commander for 4BN. And on the immunity, wow, Nana, we are sure say to for him. Finance officer, our war KMA, Usu Daniel. And Metro coordinating director, Francis Tria, on a year coordinating director for a year KMA. And a regional crime officer. Onana no more ene ye ba ya ye be ma otumfo ade toti na mayu amachi otumfo ye ba ya ye kura ye nsem brandy pantunsia whiskey pantunsia snap pantu dumienu otumfo bo amu ade achiame bo amu ade akrachefo bo amu ade ahinkwa bo amu ade photographers bo amu ade videographers bo amu ade security for bo amu ade Phantom from Buamuadia. A chem Nintakra Ebuamuadia. And Cotrega Ebuamuadia. And a Udrampa Utia Ibia. The two for your buyer near Banya Mao at the Toti. Cochrania. Sabre Ashanti Regional Minister Domano de Samono Atuja. The so said as a problem for a said no. See, Obujahana, no Mujanaha, the decline, Edom Penny, Asida, and then Chia, and a bro. Now said there be almost no, because they be almost some to the net, or more respect, Penny Fujina, say no Wabi de Coside, now do Shira, Somebody, and MDC for so a Kahumbi. Somebody, I don't brew, a man near council. The general say, I don't want to do Shira. Oba omode snap pentu dumienu brandy pentu nsia whiskey pentu nsia owura ojo pa otwadua mienu ana otufo bom ade wa chami bom ade akaje fo bom ade ohen kwa bom ade security bom ade na lo cho phone bo mo ade na lo cho videos bo mo ade e chamne ntara bo mo ade kokronya bo mo ade na o phantom fo bo mo ade na de o ma yema na broso adoma so no ba ya regional minister and security so do mo basic for mo say na ebru to for do masi o do masi papa to for chairman ba for say kwa me kantan krechi ene dia semya to yura kotoko hene enemu ene eye kuntunkuni de anunti anananom aye nananom aye friend umiempre regional minister wani apanfu ye yampre wa onumwe yampre regional minister wani numpanfo ye I'm a regional minister, Dr. Frank Amakohine, Akochia Kotokohine, a penny for a cahono, so Ekochia, the Otosone KM Mayo, Ura Zuba, or also Nachia, Ira Kotokohine, Amana de Touching. Afi Asantememu NDC Gem training and Akwasi, and so and a cahono, and a Ura so company for a car or no buy. Asantememu Post Commander, DCOP. Emmanuel Tekuju etwaso the watchie penny our share for eso DCOP Emmanuel Tekuju ena achiano afi dumja ejumeku no sahene awo santememu ono so ena ekochiano etitire ni nyina be chia yura said achiame ahyewo no enne enkanye sei na ade de se be yefutuma anase ebe yesika na no joada na kotoko hene efa na chiame so ma asante maite se yinyina ye nana na asante hema ekunu so mechi
abrewa twenani ahweban abrewa kwa ekura nti yewura kan sɛ Akwasidae edi so a ɛyɛ nnɛ no ɛyɛ Akwasidae na ɛbɛyɛ kuntunkuni Akwasidae ne yawada no na wadi na asante hema na wɔtweda nti nnɛ sɛ mohwɛ Opemsoɔ TV na motie Opemsoɔ radio na ɛyɛ kuntunkuni dɛ a nananom nyinaa ayɛ dɔteɛ a broni frɛ no brown no ɛna mohwɛ afadeɛ no bi ɛyɛ tuntum afadeɛ no bi ɛyɛ tuntum ɛna bi nso ɛyɛ brown dɔteɛ sɛdeɛ yɛka no nti yɛnuanom a mohwɛ nananom a mohwɛ na motie Opemsoɔ radio na mohwɛ Opemsoɔ TV no aha ɛyɛ manhyia kotokofie yɛwura kotokɔhene atenase yɛwura santahene atenase a nananom ɛma na dɛ tɔkye sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛteɛ no nti yɛma mu nyinaa kɔ aba yɛkɔ so ɛma mu akɔ aba sɛ mohwɛ Opemsoɔ TV na motie Opemsoɔ radio nso asanteman mu soafoɔ Dr. Frank Amoakohene ɛne gyina kotokɔhene ɛnsa benkum so a mpanimfoɔ a ɛbɛ ne nyinaa wɔda wɔ mɔdi ɛkyerɛ yɛwura kotokɔhene no ne nkasaeɛ no mu ɔdi ka de asedama yɛwura sɛ kotokɔhene de ne mpaebɔ ɛtaa Ghana mampani akyi ɛfa otumfoɔ ankasa nananom nnipa nwɔtwe a ɔkonya akwanhyia wiemutwe akwanhyia a ɔkata wɔ akyi no yɛwura mpaebɔ ɛna ɔde taa mampani akyi a ɛyɛ krabɛhwɛ nti wɔde aseda ɛbrɛ yɛwura na afei nso wama kotokɔhene ada ɛtɔkye ne nante sia no no nti sɛdeɛ asanteman mu soafoɔ ɛbɔ n'amanneɛ no mpanimfoɔ ɛka ne ho baa yɛ na ogu so a wɔn ɛkyea yɛwura korɔbea asante kotokɔhene otumfoɔ sɛ etu nyame kɛse ama na da ɛtɔkye asanteman nkwa so kotokɔhene nkwa so saa bere abrafoɔ wɔn no ɛbɛ ɔmanso yɛnya nie ɔmanso yɛnya nie wo ne wakɔkyia ne sɛ tu twema nso a wobɔ nyanya ni o wɔkɔ ate amani ampɔn a wɔka nipa a wɔnsa da ɛni sɛ tutu ɔkɔ amafo a ne twema nso a wofɔn a wotiri ho sa pa ɔkɔkyia ne sɛ tu wo ne ne di akyinyi a wotiri yira baako afɛlɛ ɔbɔ dom gya ɔka mfrafra Pro brema kunyen Elna mu freyo seni adom no o
menhyia kotokofie ɛnɛ adɛ a yɛwura kɔtɔkɔhena da atena se a yɛfrɛ no kuntunkuni dɛ nananom nyinaa ayɛ dɔteɛ ɛne tuntum yɛburu no ka sɛ brown firi sɛ n'asante hema afuo amammerɛ ne amanneɛ kwan so no yɛwura kɔtɔkɔhene ɛne atwea me sɛ ɛnɛ ɛyɛ kuntunkuni dɛ enti ɛna ama nananom nyinaa afadeɛ no anyɛ sika na anyɛ fufuo no nananom ɛne adehyeɛ gu so a ɔkyea yɛwura kɔtɔkɔhene asanteman mu bambɔfoɔ mpanimfoɔ ɛhwɛ asanteman mu asanteman tam soɔ no wɔde ka aba bɛkyea yɛwura abɛsom ɛwɔ ade yi mu enti nananom ɛne adehyeɛ gu so a ɔma yɛwura kɔtɔkɔhene ada ɛtɔkye sɛ ada bɛtɔ yie ama yɛwura kɔtɔkɔhene medin ɛde kwame ɛwu animfoɔ kokodorofoɔ manhyia ahemfie kɔ so a na hwɛ ɔpem so ti na tie ɔpem so radio agorɔ no a ɛdi akyire no ɛyɛ fɔntɔmforɔ otumfoɔ fɔntɔmforɔ ɛna ɛka twene girigirigirigiri no yɛbɛkɔ so akae ɔmanfoɔ nyinaa sɛ yɛwɔ manhyia kotokofie ɛnɛ adɛɛ yɛwura kɔtɔkɔhene atena ase na ɛna adɛɛ no nsonsonoyɛ wɔ ɛne afoforɔ no nyinaa ntam ɛfiri sɛ yɛwura ɛsɛ ɛnɛ adɛɛ no ɛyɛ kuntunkuni dɛ enti aka ne tete no a nka adɛɛ yɛdie nka sika anaa fufuo ne yɛdidi nanso wedeɛ ɛyɛ tuntum ɛne dɔteɛ a ɛyɛ brown enti yɛwura kɔtɔkɔhene afadeɛ no nyinaa no ɛyɛ brown a ɛyɛ dɔteɛ ɔdɔm akoma nyame kɛse nananom ɛdom yɛ ne a yawada a ɛbɛ yi yawada ɛdi anim yɛ a ɛna n'asantehema no a wɔtwe da no nso nananom bɛdi ɛwɔ manhyia kotokofie bogyawe akyea me ama ɔmanfoɔ ate aseɛ sɛ n'ahema no a wɔtwe da no asantema mu baabi a asante ɛkɔpem biara ɛni kwan sɛ obiara yɛ ayie ɛni kwan sɛ obiara si akonnwa sɛ ɔyɛ ayie anaasɛ ɔdi na awɔtwe mpo na asantehema adeɛ no nti ɛti ɔmanfoɔ ɛnhyɛ ne nso yɛma ɔmanfoɔ nyinaa da ɛtɔkye adɛ ntɔ yie ɛma mo yɛho sɛ ɔtumfoɔ pompo nsuo hena sɔre ɛde pompo nsuo no afa dwom na kyerɛ sɛ bibi ɛbɛkɔ so sisi ɛberɛtiɛ yi mu bibi sonko bɛkɔ so wakɔfrɛ otumfoɔ berempɔn trɛ dɛhene a ɔde ntoma abɔ ne mu wabɛkɔto ne wura wabɛkyea ne wura na kyerɛ sɛ wɔsrɛ kwan na
ɔno nso asa fɔntɔm from amammerɛ kwan so sɛ santahene tena ase na wɔhempɔn bi ana obi pɛ sɛ wɔsa a ɛsɛ sɛ ɔkɔ kɔtɔkɔhene wɔkɔ srɛ ne kwan ansa na ɔbɛda ne ho adi asa a wasa nana trɛ de hene santahene berempɔn nana no bi nsra ɔtɔ so mmienu nana no bi nsra ɔyɛ santahene berempɔn ɔno ɛna ɛdaadaa ne ho yɛma mu nyinaa da ɛtɔkye adɛ ɛntɔ yie ɛma mo yɛwura kɔtɔkɔhene nkwa so akyerɛme nkwa so ɔpemso tv ɛne ɔpemso radio nso nkwa so yɛbɛkɔ so na deɛ ɛkɔ so kɔtɔkɔfie yi nyinaa no yɛde mu ama ne bɔ ama mo yɛsere nyamepa ma santahene yɛsere nyamepa ɛma otumfo akyerɛme yɛsere nyamepa ɛma kumase abrempɔn yɛsere nyamepa ma amanhene yɛsere nyamepa ɛma ɔpemso radio yɛsere nyamepa ɛma ɔpemso tv otumfoɔ brempɔn nana no bi nsra ɛna egu so a ɔsɛe nana trɛ de hene ɔhene nyankwadaa wasae akɔda ne wura ase amanneɛ kwan so sɛ wosrɛ kwan firi kɔtɔkɔhene hɔ na wosa na wowie a wokɔ ɛsae ɛkɔda no ase abɔfra kumaa bi nso asi dwom a ɔno nso ɛdada ne ho asante ɛwɔ adeɛ tete obi ka tete obi kyerɛ ɔsa kyekyere de bonkum bɔ nifa na ɔde ama yɛwura kɔtɔkɔhene ɔdaadaa ne ho paa asante amanneɛ ɛfɛ asante amanneɛ ɛsombo tete obi ka tete obi kyerɛ Akwasidae sei no ɛntansi sɛ ɔhema bɛkɔ akura na ne kwasiada a ɛdi akyiri no ɛyɛ Akwasidae ɛntansi saa berɛ yi kwa nwoma hene nana ampɔnsa kwaa ɔno nso na wasi adwom a wasrɛ kɔtɔkɔhene kwan a ɔresa fɔntomfrɔm no ɔno nso yɛ santahene berempɔn atwoma kwa nwoma hene nana ampɔnsa kwaa ɛna ɔno nso ɛdaadaa ne ho yi Sabre ɔhene ba abrenya ase ɔno nso abɛka nana mpɔnsa akwa ho a ɔmo ɛsa fɔntɔmfrɔm medika ka kyerɛ mo sɛ kɔtɔkɔhene tena ase na ɔhene bi bɛsa fɔntɔmfrɔm ana obi bɛsa fɔntɔm na ɛsɛ sɛ ɔsrɛ yɛwura kwan nti abrenya ase abu akwa ɔhene ba ɔno nso abɛka nana mpɔnsa akwa ho ɛna abɔfra kumaa bi nso ɛsa fɔntɔmfrɔm ɛwɔ santahene ne mu amanneɛ kwan so yɛnsa fɔntɔmfrɔm ɛmfira ntoma agye sɛ wode ntoma no bɔ wo mu na wode asa fɔntɔmfrɔm amanneɛ kwan so titiriw ne sɛ wowɔ kɔtɔkɔhene animu me nua nana kɔfidi awuo wɔ ha nana somuan ɛnɛ kuntunkuni dɛ yɛ a yɛwura tena se a nananom ayɛ dɔteɛ ɛne tuntum yi ka biribi kyerɛ yɛn ayo kwame medase wohwɛ ɛnɛ Akwasidae no a nyɛ nsonsoeɛ nsonsoeɛ bi anim ɛfiri Akwasidae ahodoɔ a yɛdie no ho na kakraa bi
ibi kakra bi na ɛda nso ɛno ne nananom afade a ɔmode a ɛyɛ ina kontomponi afɛre hene a ɔno nso ɛde ntoma abɔ ne mu ɔno na kɔtɔkɔ IMC ɔyɛ chairman ɔno nso otumfo mponsuo hene de pomponsuo no akɔfa no a ɔno nso de ntoma abɔ ne mu a ɔno na ɔtutu taatae aba kɔtɔkɔ hene hɔ no wabɛsrɛ ne wura kwan sɛ ɔpɛ sɛ ɔsa fɔntɔmfrɔm amanneɛ kwan so santahene fɔntɔmfrɔm ɔno nko a na ɛsa agye sɛ obi asrɛ kwan afiri ne wura hɔ ansa no ɔno nso atumi asɛ bi ɛno nti na nana apenkra kwasi awu asrɛ kwan a ɔno nso abɛsi mu kwame ɛhwɛ adeɛ bi ɔn sɛ ansa na mpomponsuo bɛkɔ ɔhene bi nkyɛn no ɛkyerɛ sɛ yɛwura na ato nsa afrɛ no wafrɛ wo nyina akyi ti sɛ ɔsan bɛsrɛ firi no hɔ ansa na wasi dwom ɛnti na ɛhu sɛ nana no bɛduru hɔ a ɔsrɛ ansa na wate asi edwom ɛno nti hwɛ deɛ kɔ no a asɛ nana no doɔ naa no yɛwura ɛfrɛ ɔmo sɛ ɔmo mmra na ɔmo mɛdaadaa mo kakra na ɔhwɛ ɔmo asa nti saa na yɛhu no nti saa berɛ yi nana mpɔnsa kwa asrɛ kwan ada yɛwura ase asrɛ kwan a wɔkɔ ɛna nana penkra kwasi awu a ɔno deɛ ɔda so gyina ahenni mu a ɔdaadaa ne ho nananom abɔ agye ne so ama ne mo wakyekyere ɛna ɔde ama kɔtɔkɔhene ɛkyerɛ sɛ ahenni ne tumi nyinaa yɛ santahene dea ɛfɛ papapapapapa ɔno nso ada yɛwura ase asrɛ kwan a ɔkorɔ aha ɛyɛ manhyia kotokofie ɔpemsoɔ TV ɛna wogu so a wohwɛ ɛna ɔpemsoɔ radio nso aha saa bere nananom baako nso asrɛ akyeame kwan ɔno nso de ntoma abɔ ne mu a sɛ bieburo ɔsa fɔntɔmfrɔm asanteman ani abɔ abiem yɛwɔ yɛwodie mu yɛwɔ awerɛhuo mu nti nananom ɛsa akyekyere kɔtɔkɔhene ne akyeame werɛ asante yɛagorɔ no mu baako ne fɔntɔmfrɔm na fɔntɔmfrɔm deɛ ɛnyɛ wɔ biara na ɔtumi sa sɛdeɛ kete adoa ne asankaeɛ ne agorɔ nkaeɛ no obiara tumi sabie no fɔntɔmfrɔm deɛ ɛyɛ nananom aberempɔn akonyini sɛ wobɛsɛ bi mpo agye sɛ wasrɛ kɔtɔkɔhene kwan ana nananom kwan mpo na nso wasa bi yɛwura kɔtɔkɔhene ne nananom baako ɛne ɔno nso asrɛ kwan asi dwomu no nti yɛsrɛ nyame pama kɔtɔkɔhene ɛne akyeame saa berɛ yi yɛwura kɔtɔkɔhene ne twɛ ne kafoɔ no baako nso no santahene nananom baako baafoɔ ɔno nso otumfoɔ fɔntɔmfrɔm wɔka wɔne a ɛbɔ no ho ɔno nso ɛna asi mu a ɔsa ɛkyerɛ akyeame no kɔtɔkɔhene nkwa so yɛwura akyeame nkwa so adɛntɔ yie ma santahene ɛne ne nananom nyinaa bidin ɛde kwame yɛwu animfoɔ yɛgu so ɛkae ɔmanfo nyinaa sɛ yawada yɛdi animu no ɛna n'ahema n'asantehema yɛbɛdi ne na a wɔtwɛ da sɛdeɛ akyeame ama yɛate no saa bere kɔtɔkɔhene nanaanom mmaa no baako nso asi mu a ɔresa pia yɛsrɛ nyame pama santehene yɛwura nyankwadaa kɔtɔkɔhene yɛsom waawu wakyekyere bonkum nifa
ɛne watɔma santahene nifa bonkum ɛyɛ wo dea ya kɔtɔkɔhene nkwaso sabre santahene na afia grace santahene na afia grace ɔno nso asere yɛwura kwan asi ma kyekyere ɛsoro ɛfɔm asase tumi ne nyinaa yɛ santahene dea bonkum nifa nananom asa no ne nyinaa wɔ asekyerɛ brɛ santahene nkwaso akyeame nkwaso yɛwura nananom nkwaso asano wei efiri mu no no ofoforo nso osim ya hu se kɔtɔkɔhene nana baako nso abɛsrɛ kwan afiri ewura hɔ fontom from sano asano ente sɛ de agro bia sate sɛ wo sa wa ahini mu a ɛsɛ sɛ woyi wo nan mu mpaboa ɛkyerɛ anidie ɛkyerɛ ahobrɛaseɛ ɛne tumi a ɔhempɔn no a wujira na nimu no wɔwɔ ti yɛ maame panin so asrɛ kwan afiri otumfo akyɛme hɔ ɛna ɔno nso ɛsa fɔntɔmfom no bi yɛsrɛ nyame pa ma santahene yɛsrɛ nyame pa ɛma akyɛme kɔtɔkɔhene ade ntɔ yie ma wo na ade ntɔ yie ɛma santahene yɛwura kɔtɔkɔhene nyankwadaa yɛwura ɔpem so sɛ tu nyame kɛse deɛ ɔyɛɛ ne man na ɔbɔɔ ne man kɔtɔkɔhene nyankwadaa amanneɛ kwan so santahene ne maame ɛna ɛda hɔ yi amanneɛ kwan so ne maame ɛna ɛda hɔ yi a ɛnɛ ɛyɛ kuntunkuni dɛ a yɛdi ɛntansi ɛwɔ abakɔsɛ mu sɛ ɔhema bɛfiri mu na ne kɔsi ada no ɛbɛyɛ ade ɛntansi saa kwame saa na ɛteɛ na wei no ebi nsi da sɛ ɔhema afiri mu na yɛnni na awɔtwe da koraa na ada asi ebi nsi da sɛ ɛka dɔte yie deɛ a ɛne ebi asi sɛ yɛbɛyɛ dɔte yie na ada apue mu no deɛ bi asi ne mmom no sie ni na awɔtwe da na ada no apue mu no deɛ wei ne berɛ a ɛdi kan a ebi asi ɛfiri berɛ a ɔkɔmpopani ne ɔhempani kyekyere n'asanteman saa pɛpɛɛpɛ ɛdi kan ni yo meda ase me nua no waka sɛ ebi nsi da nti yɛwura kɔtɔkɔhene deɛ ɛnam sɛ ɔno a na kyekyere n'asanteman na wasa ba bio nti no deɛ wɔyɛ yɛ kane no ansa na wɔba no ɔba yɛ otumi yɛ biribi foforɔ bi a ɛnsi da nso ɛkyerɛ sɛ kɔtɔkɔhene a ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ tu nyame kɛse ɔno a na ansa ba bio kwame yɛhwɛ deɛ ɔno a na asanteman no deɛ ɔno a asanteman bɔseɛ nyinaa no ɛne kɔtɔkɔhene ɛberɛ a wɔkyekyere asanteman no anɔkye kɔmfoɔ kan saa berɛ no afe apem ahensia aduɔkronkron anɔkye kɔmfoɔ kan sɛ mfeɛ ahasa akyi kɔtɔkɔhene bɛsan ba biom nti ɛhwɛ berɛ a wɔde baeɛ no a afe apem ahenkron aduɔkronkron ɛna kɔtɔkɔhene ɔpemsoɔ sɛ atu a ɔtɔ so mmienu ɔpemsoɔ sɛ atu aba bio wɔsan so baeɛ nti sie ni pɛpɛɛpɛ mfeɛ ahasa ɛno nti ɔno nko a ɛna onim sɛdeɛ asanteman no tikyekyere no faeɛ ɛna nnɛ yi onim sɛ obɛsi ayɛ no fa ɛna deɛ ɛwɔ me da ase Wow, yes, man, come on, yes, assassins, man, come on, yes, brothers, man, wow, yes, open map, man, come on, if you have mamma from you. Wow, yes, so some of our phone.
Open your generation, Quantesum. I don't find rain. I don't find so much more tampon. I don't find so wow. Ese enche otumfo abrafo ebe pai na didi so nso atwa so otumfo abrafo ebe pai nti mehu se abrafo asiesie won ho a omo ebe ka bibi akire wo mura yewura kotoko hene mehu se obrafo no so sa apredi mehu se obrafo no so esa apredi aha aprede enye obi a na sa aprede ehwe sa na tie bi enye obi a eyewura one na brafo guto bi enu obi ma sabi apart from yewura ene na brafo ya nti asawe aprede eye agro a kotoko hene ene na brafo ene nananum bi e ka no ho ene tumisa aprede no nti otumfo abrafo ena asidwum a wosa aprede no okuta sekan ya animu twa na achiretwa a wode fa wo minimu ene won keterema so kon ekire bibi pote enka tetena sa agro yi ekoso iwa na brafo sa ye bosa agro yi edidi ewu eche se aboko ba be chi achechedi atutu no sa pepe do hwa ensekan itimi pira ana woni di asa no so the fan minimum also na the second fan minimum so enti obi biara ni ho a obetumi asa aprede yi bi age se santehena aprede fo kotokohene na mu anase na brafo ohene biara so ni ho wa aprede age se santehene aprede ba ko pe eno ni ewurade no e ba ko pe yesa ohene a woda no je wa aprede hene ohwe ewura agro we se so eya agura na kotoko hene ne kompopani anoche omudi omo asa omo agro no enti ye wa prede hene enye obia na sese osa aprede yewura kotoko hene na brafo nko a ene na prede fo o se obrani nu a osa no nani ayako ena wo ha nani nso kasa asante ewade tete obi kan so a tete obi kire aprede no ene wo hu se nananom eka ntwene no aprede ntwene no ena nananom eka no sabe enyegie ne tie no ewa asekire twene bia wo de eka twene no emmo keke ebia wo de eka aha enye bibia nso ne yeka ene enye bibia na ekire mu ebrepam ye beka ho asem na na bia wo so de wo hwe no na mutie no aprede na etwago no yewa brafo wo dwom a wo di asa yewa nkuto ene na brafo betimide aprede edi asa wi yewa ne na brafo bro a obi ani ho a betimide aprede no edi asa edowe abrafo na sekan a etimi diewu etimi pira ana ode fa ne minimum bra wo se na sekan dan enam ne minimum se kan tete no ne ebo aprede edi diewu eno enene Akwasidae a etoso ensia etwago a yewu abrafo di asa no yenhya no so se afi mu Akwasidae etoso ensia enene Akwasidae a etoso ensia enene
predi na etwa gu no nana de wo me da ase yenu no mo gu so ehwe opimiso tv nananom ye koso mo nyina akwa aba aha ye menhia akotokufie ene eye kuntunkuni de abakosem mu no se santehema bi ekwa akura na ne kwasia de edi akire ya Akwasidae no nananom si binsi da ewa abakosem mu enunti ene sesenka Akwasidae nananom ye fita anase sika nanso we die nananom aye dote anase wonom aye tuntumu Akwasidae tosu nsia eye osana bosume ne da tosu edunso Akwasidae foforo no beye September ebobosu ne da tosu aduonu nwotwe na de tosu no aye da tosu nkuna eye obubu obosume November December openema bosume ne da tosu aduonu baako na Akwasidae twato no ebeba otumfo abrafo si bibi ache no tiye kotie obi abane mo abrafo ye charity to abrafo no ni dream ye die die wa yesu mani o e de beni o we e bo nua wa ana wini no se ba ho a asante ma dia mo ho me dia me fumu wa awu bra senti eni mi ni boko Obla Johnny oh set to do ya camera yao yaya wa no asi odu katadra what ya sampa bi achiro no oh set to do what on church am de makado ase etu hui etu ote etu nyoya man saje wo jamna katache ho na bai wo set to katache ho na bai wo ho na be odai kofranya kafra wanu wọ́n ti tòṣe tu o wọ́n pèlè pé òṣè tu òṣè tu ọ̀yà sáadà ó bìbí ti yẹn ká ẹ̀ bọ́ tẹ̀ ń so ẹ̀ sáwọn bọ̀ pọ̀ ní yẹn sùkọ́ àǹkó ọ̀nìkọ̀kọ̀ àwọn ìyá tuntun ẹ̀sìn kan lẹ̀kọ́ wọ̀ òṣè tu wọ́n náà pápá mu de jìnnà fọ́ wọ́n sọ jẹ́ kùkù sùn tún máa ń pa ìwìrìkà wọ́n náà máa ń tíjẹ̀ gẹ̀rì àní ìrìn àní nkà òṣè tu ọ̀dìn ọ̀kọ̀fọ̀ ọ̀bẹ̀rẹ̀ mu. tutu akumo so konne je atuni atase wa ma pa no se ani nka o papa se mi ntunu dan na da di increase wante wa ko me da kata mantu asin so a wa ko me da twede ate bi so a ka frafra wa no nyansa bo afọ bu so se tutu a wade no Wuna di fosuya obaka sem. Wasa tu. Wuni prem ya do. Wuni ahini mu hine. Wuni obi kwanfa na che. Abode pan ne penu abe. Odua abode edua pemne. Ada na letwa no wa. Tante no yonko no. Wuna akonko de ne. Kumini ba du akonko. Ada na wucheche santemai. Wasa tu. Wuni tete. Buankuma Yabeti ankuma Muna juma kwa mfua yekom Ushimiji ni semde uro Nwase ina jwaziye Nankade jwa owe Nanson sensan wadi filepeni Asem owe Nesura abojuse Nansu abojuse owe Ebetuwe nintonyui Sebi yoku na ameninya Nantankasiye ne jwa che na asem nukwediye Santemana de mfemfili Sasa bunsamsu yanchini bakwa Pete se ne obade nyanku kwa mwosuru kwa sasi abowo Usa ajuni papa Nesusu papa sebe woni mitini fita asanura tia mwanku wona atu afra bo bengata jema no hwa abreta na discuss kan fa nipa ko mna tokra na osunsu akwa woni wo kwachi ahene setu edi asunsu ma osumu tupa mo woso na bam titiriku
man titiriku musu bua bedura woni santini dia chinya utiri ila santama na kwanso obrafo nkuto ana twa afna ejira sikadwa anim edi mensa masa ade ye bone nti okoja ni setu nti wutuwe ubri wutu no obrafo yenku nipa ana ye twa obi achi ngoma na fa nkyere no sebe konton kula wi seka efiri soro baye ada mansa nyina kom abra chechire ko no an ene ko joba o kan frafra na nanom abrafo gusu a obekire kotoko hene yehu se nananom binum so aba sebibru ode snap agugu wo metri so ni nyina kire bibi na dia wo wadar mebru braha kakrama me nananom bi ede ensa snap obi e kuta pentu eya densa ai say amane ye kwan so ye nuanom a yehwe TV ne de ye nuanom yehwe TV ne nim say eye snap nanso owura na atwema adwene si so say eye adensa na adensa no so no bruni de na de ewu brem kakra ma me na yenhwe aha adensa yi omode abai ye nim say ye bruni nsa ye nyina ye nim say ye snap eye adensa e kire say say de etini yiwa tenase a one nananom na transe feku nto mo transe sana omo adensa na se omo transe no ma mpumpunsu kofa nsamba se ba nsan ba no na mpumpunsu ne die ni mu eno ne yura nafana penny na se afana enyine no emu ba ko na se afana kese mpumpunsu to no ne die ni mu a obehwe na feku bia no ne die wo no ye yakwa akoma no nto ahwa mpumpunsu gina eho animu hono we a akomudie ni tembia no kontini akomudie omo nche omo nche ade kontini akom na banifa benkum adonten manre wasemante na so ne mabawa mo so benyo mudie na chidom so so ho ankobia saa na obecheche ne saa kusise obeche wie medase ebrepam no yenua from point na se open so radio so a obekire senti a ensa dɔɔso na so adensa snap yi na se bibu omode baaye aha obeme ehunu senti a etesa tufu achame afo ene ade nananom baya ira si nananom adensa sabre otumfo chairman kantankranchi age a okasa so baya na madensa asena esi akwa sada srada kire ensa no baako pentu no kire ensa no mienu enti srada kire se srada kire baako ena pentu no kire mienu enti yeka pentu oyoko sada oyoko strada na chese oyoko nso baako amane ye kwan so ye bodin na otumfo pompon so hene chidom ne majasi pentu age ede akoma enti se wo hwese de ye kono na de ewu ye hwe bibi kakra wa yenim se yenu afrempon beka ho asem wo opemso TV so akirikiri mu yi efa amamra akoswe edi enti na achia me bodin na pomponso hene na abegede akoma woni a wabo woni mu pentu se pomponso no ai ma adesema no bia no pentu se yura wo afana kese no ni kotum sine konson pomponso ni afana kese a yura odi so ai hire na santiman eno na aman hene nyina nso di so ai yura abremponfo na sa abrempon no mu di so ai nti obi wo pomponso no na je se yura na wonti pomponso no di adebre wa yura ene di abre wo medase mu disabre achia megu so a obobo din no baako akobia sada na nana mankobia omonso de e na otumfo popo so hene agea ode ekoma won enti menhia kotokofie ne eda so we ene eya Akwasidae ya tuni de se kontunkuni de na asante hema ko ni so menchiri kwasiada edikan a yeni na wotwe dakora no enenne
nka Akwasidae de se be yi fufu toma ana sika nanso amamre ni amanenti yewura se yenye no kuntunkunidae a nananam de dote afade eni tuntum ena mare sada enkoso sada nananam mare for de na ekoi enkoso de na ekoi enkoso nso wofuku a womo omo na ano ni a eye enkoso fuku na ano ni ono so ewo ho tumfo chairman sada yewura kotoko hene na chairman no omo so de na pompo so hene dia koma continue akom pantu nananam country ni akom nananam de adensan yi koi mahu se otumfo ni be hene so gina etire a se bebru wakwa na ntoma no so gina etire wada roma kire ni dwumadi wo ho so maye otumfo ni be hene ono so gina etire anakwa achi abamu otumfo ni be hene na wo gina etire no a ensa no nyina baabi ekowie no owura no a ogina ho no na kyese efiri otumfo ni be hene nsem ni fasada ebesi achiame so a ode ma nanano mu ai yo baby a ensa no efiri ento hwa de obubodi no ewura achiame afọ se kwa me kantankanchi to bodi na ye pompo so hene enso so edeko bia chen sa feku ni nyina bia benya bi nti se wo hwe feku na feku no eye edu baako achiame feku no beka wana edu mienu benkum sada ewura achiame so so nya sada so sa no be chena ko pinso bia benya ne de na di twato kwa no se kuma se mantie ne meba wa so benya mu de nti hona ye hona ye wo no yo meda se na ne de wo Elpumso TV ahwefo mugusu amohwe regional minister na pampo sada afi yewura regional minister ene na pampo na kyese edura de no a enyumakuo ne one ye besom nyina no kotoko hene ye won doye se de wo fie na wonya hoho se wo so mo ba wa regional minister na pampo ba yewura esom so to mo so o chance na ontimi enya omumu to mo so chefa omumu to mo de ne sada na ikono ebrepam ye behwe dwuma potia sansan ya kotoko hene achiame ede men dwuma potia SSAD fi se de nsan yi mawa ekere sei nana no mu de kogu form anase edien ye behwe nana wo ho adwenkyere bi se ensan de yewura de amawo so ba beso na obanifie ono so amawo adensa njeni de dobe bia no wa odi amawo ti do be bia no wa nkasa dansanasi dase burura ubanumbi na de aka no wa sabri achiama chensani nyina ama wada yewura kotoko wo kuwe da topema di mfinum sagwa sa juna chemera sabri bibi a kire se enche yewura kotoko hene ebe sore yakoso damase Elpumso TV no Elpumso radio se mone yatena abisi sabri ene kuntunkunidae emuan yewe enche yewura kotoko hene be sore otumfo ebe sore midin ede kwame ewu animfo kukudrufo yadamase nana de ewu minim se obeka bibia fa ho a de akoso kaka me kan se o se na yewura o sore ntempa se we regional minister ne na pamfo a o mu ya ho ofia a mba be China obia ni akire biem o obia ni ho baaye yewura won transenche te hwa enche o peta ni mu e ni mu de asie nti ase yewura e wo fie na ototo ne ma ba ko mi bi e ye su le ya wada bai na hima na o tweda yewura wanche o peta ni mu ano no
Sabe o tu fo mo so hene asaba yewura nim. E chese kotoko hene be sorry. Oh sorry. Pia asantemewura. Sorry. Apegenim. Yewura sorry a Samanka edi animu otumfo akrokro wahene ene kuta akrokro wa asante hene de na isisi wo no aha akonwa yewura etena so hwedom eno so ne da enkonwa so afo hene ekon ho no kotoko hene sorry say ya obechiachia na nanu nyina akosi ansana wadana ni echere sen on se so yewura obetena se a onchia obechia ebra wapagya nimu na awoko no ana ochia na nanu nyina ansana wako sana asante nhyehyeye no etie sante amamene amane sana tie yewura oba onchia oba betena se ebra obechia no ebra wapagya nimu a okofie no ana ochia na nanu nyina na so hwa ada etwa nyina no ada we ni ada a yewura tenase a wanche kura ebretia mi je we ni bra wanche kura ni nyina ye de asientia brechi abo asantementi ni nyina aka obi ana yewura wanche ohwa ebra etwa mu a ada etwa mu no se yewura so na se o chia se ya na nanu bi wo ensema mo tu anim but ene de obie ne obetumi asema to anim yemfa asem ntu yewura anim enam brechi abo nti obia ni wobetimi de asemato yewura nim yewo yabekoso ne nananum bi atwetwe nkomo kakra na ya hwe ne se de adei ko yen ye ne nananum ebetwetwe nkomo na ya hwe ye de yehu bi da ewo se biebru yabakosemu eti ye ne nananum ebetwetwe nkomo kakra Oprimso TV Oprimso Radio menshia kotokofie nananum adaru mebru yamwakwaba nananum yamade tochi mi radar mo Oprimso TV ni radio sunie kuntunkuni da yehu bida radar ma obetuma chire mu kakra ama yehu de enti ene ye nyina ye dote ene tuntum de be kan se asam kase ena asi asante mem na asante hima ena odar bonkum so nene ya Akwasidae wutimi France ka toma dabi asam kase na asi kuntunkuni kase yeni ata kokowa yeni presa krodom enu ti de kuntunkuni no ai eya Akwasidae na de asie ni nti ana eni ayefra kuntunkuni sika bi asem bi anim fufuo bi anim eye kuntunkuni kwa na ya da se mami na ho so ni na na yo yanko ni ene na na nkasa kakranka mira wadaroma Oprimso TV sunie ya mo akwaba yo na no mo twense wo mo bachia yewura wie na afei ye ne omo akasa ya bacha ya ma yewura wie na afei ye de interview no so atwaso